hallelujah, hallelujah. Adofo enenso Yankopon adom adepa bi achie. Yeda so tinkwam aseda kwa na yede maye Yankopon. Isanse ono na amaye nkwa. Enye onu nyame a na ode yenkwa che ya anka eni baabi. Ke yenso ya yira yetwam te se won a omoso afiri wiase no. Yeda wu nyame ase. Isanse afi ahyase and 25th January 2022. Onyame awowaye ediye ko kakra odiyen ebetwa afi nso asundwem. Ama owuo ama yare dom anase esania na abema ne bia anto yen. Nya ye kan se Awurade ye da wase wo dosonko a odi doyen eni mobruhu a odi hu yen da. Enen so ye ebrada a wo Yankopon aye. Na bribia nso ni emu asem. Enen me no eka adwuma sem. Yan sem no a yede betu ye ho foro. Atifi so say so in tears. So in tears. As I saw onipa odi amememfe eguaba ema wankasa wo ho. Onyankopon bo onipa no odi adwuma ebata onipa asetra ho. Anutinu asese efiri epem ani yahu yehia mu nyina ya adwuma den na Onyankopon no a ohyira nipa no afa ya adwuma paso ahyira ye. Esanso nipa bia wo wiase penhyira na nsusu no huntimi ntrase fa unsan hye odemni fam enye Onyankopon hyira. Enhyira nya de a eyensu a etofiri soro ebegu nipa so keke. Gisa uye ehu adwuma. Anopei utie Yorke FM and Hytvgh kasafidi a wokalabule Johnson eso. Osofo Samuel Sakode ena me no eche onyame asemi. Enimi yeso obeya son watie na onyame afa asemi so asiesio na amawo nso watumi atumpon wa abrabom. Onyame ade adwuma abata onipa abrabon. Isanse obo ye na odi kan Adam obotro fefefe bi emano na o hye se ontre ho siesie ho onye adwumaden se ne be ya eho be ye fine ana ho be ye anika amano. Adwuma a ye bia no ye ma yankasa ye hira. Obi wa wase madwuma mi ye nye etimi jai na matranse na da menye adwuma pa no metua na monfoforo aye. Anya de sa anya ne kwa no adwuma bia wonsa ebesom bia no ye na ye niye na Onyankopon afaso ahira wo. So we adwuma pa ubenya katua pa. Empepi no ene yesi yepe office work ye ko school ya beya krachifo atimi aye enwuma kese eno ne be me aye yie e de be me atupon abrabom. Enso ye wi afi so Bible say obra dwuma Onyankopon samu nhira wo ana ma onipa ye odefo enya obra a obebrebebrebe no eno na be mo wa ye nhira abrabon na ye bo no Saudi no kredie ane pepepe ye nante a udu baabi a wokobia. So usro nyame udi nyame suro enante a baabi biara a wokwa ane ne yawoye bia no a unya onyame akwankyere pa na owieye esi wiye. Abrabo a wobo no mbo ma obia na mo bo ma wankasa ho. Anuti anope Yesu su se dia ye
yɛyɛ yie na akatua pa bi nso ɛwɔ hɔ ma yɛ ana kwanya yɛ nam so yi ɛso nyame ani na onyame abudwu so ana na nam otu a yɛtue yi saa na Yesu akyerɛ yɛn sɛ yɛnhu ni saa na yɛanyɛ ne yie a yɛbɛyɛ adwumahunu a yɛnya akatua pa biara Onyankopɔn ne tua onipa ka sɛ woyɛ adwuma panin anaa woyɛ odwumayɛni sɛ wɔmfa nokoredie na wɔntua na mɔmpa a nhyira biara ɛni hɔ ma wabrabɔ sɛ Onyankopɔn deɛ ɔhwɛ akomam ɔhwɛ onipa ɔne ne wusu ɛne nea woyɛ biara na ɔde ho nsunsansoɔ ɛne ɛho nhyira a ɛwom ɛde ama wo na mo sɛ wanku aba pa na wode abrabɔ bɔne ensisie ne nada ne akwadwosɛm ne korɔnobɔ a ɛde ani nkuaseɛ ne ani wuo ne bɛbrɛ wɔ abrabɔ ebi wɔ hɔ a ɔsɛ adwuma a meyɛ no makatua sua nti ma meyɛ no saa da biara ɛsɛ sɛ wobere mogya ani na woyɛ adwumaden na Onyankopɔn na ɔyɛ okatuafoɔ onipa biara no wɔbɛtumi atua wo ka wɔ nea woyɛ mu na mmom onyame a ohunu mmaa nyinaa no adeɛ nyinaa de n'anim no ɔno na etua onipa ka sɛnea ne nnwuma ɛteɛ enti sɛnea woteɛ ne nea woyɛ biara no hwɛ na yɛ ne yie na Onyankopɔn ɛne okatuafoɔ adwuma biara wo nsa so mu a woyɛ biara no Bible ɛka na mesɛ si so biem ɛwɔ Psalm 126 verse 5 David dwom no ɔha aduonu ensia yi mu enum hɔ wɔse wɔn a ɔde nisuo guo de ahurusie betwa wɔn a wɔde nisuo eguo no ade ahurusie etwa sɛ wonya aba na ɛsɛ sɛ utwa udua na wo sɛ me die me di aba no nyinaa agum yam na min nua bia edu hɔ na sɛ minya bia ma akɔsrɛ wo bia woyɛ ho bɔne aba no di hyɛ fam a yegu na ugu bia nkurɔfo akɔ na ukɔ bia wo nsuso wo nsa bɛkɔ wa no na wani gye bɛwie pɛyɛ ebi sɔre a ne deɛ ade sɛ ɔno deɛ ɔmfa ne nsa nyɛ adwuma ne deɛ ade sɛ ɔbɛsrɛsrɛ nkurɔfoɔ ne deɛ ade sɛ ɔbɛbɔ obi sommoɔ sɛ obi na amoa no ɔbɛka sɛ wɔnyɛ dwetire bi amfiri baabi ne maame anaa ne papa nkyɛn ɛno nti na abrabɔ ayɛ basaa enti ɔde ne nsa yɛ biribi a ɛnyɛ yie onua fa nisuo ɛne amemmerefe yere wo ho yɛ nea wobɛtumi biara na Onyankopɔn ɛna yɛ okatuafoɔ wɔse me deɛ yɛmfa me ankɔ skul enti mabrabɔ ayɛ basaa me deɛ manya obi ama me dwetire enti mentumi nyɛ biribiara saa nipa no ɔha wo ho ewiase ɛmfa wo ho nto obi so ɛmfa wo ne nto obi biara so na abrabɔ ne nea wankasa wabɔ abrabɔ yɛ mmɔmmɔ obi o yɛ wankasa wofi w'ahoɔden mu ne wo pɛ mu ayɛ no yɛ wankasa wagu afiri wo mu no ɛno saa de korɔ no aba korɔ no a wogu yɛ no ɛno ana wobɛtwa ebi nso sɛ mini obi bɛyɛ adwuma na mbom mɛsisi no na mbom no memma no nea ɛsɛ sɛ ɔne nsa ka saa yɛ no nyinaa no Onyankopɔn yɛ okatuafoɔ sɛ wonya saa dwen no na wotu saa nammɔ no a w'adwuma no ɛntumi nkɔ n'anim ɛnhyira biara ni wo sɛ
esan say wanyɛ ama wo nua no onyankopɔn so nyɛ ma wo ɔketuani adwumani biara no ɛfata na ketua ɔyɛ adwuma no ma wo dia ɛsɛ sɛ wotua ne ka sɛ ɔyɛ na ɔnyɛ ne yie a ɛsɛ sɛ woka kyerɛ no ayidie na ɛsɛ woyi no a na wayi no di ɛyɛ kyɛn sɛ ɔbɛde nam adwuma no mu ayɛ akwadwosɛm na ɛbɛduru akatua so no ɛbɛyɛ amanso wiase wɔse ma wujiw ɛnyɛ wujiw na wo daabi so ɛnyɛ wo daabi onyankopɔn ɛhwɛ onipa biara ɛne abraba a ɔbɔ ɛne subaya wowom ɛne nea ɔyɛ biara adeɛ biara a woyɛ no woyɛ ma wo ho ɛno nti bitufo sɛ nea woyɛ biara yɛ ne yie na wankasa mpuntuo ɛne wo nkɔsoɔ no ɛkwan na wonam soɔ no ɛnyɛ adwuma kɛseɛ ɛna ma onipa ɛyɛ yie na mmom abrabɔ pa ne nɔkorɛdi a wode bɛfi ase ayɛ adwuma pa adwumaden afiri wɔ pem wakoma mu ayɛ no ɛno na onyankopɔn hwɛ ɛpagya wo ɛnɛ mmeranteɛ ne mmɛbaawa aba yɛmpɛ adwumaden yɛmpɛ sɛ yɛde yɛn nsa bɛyɛ adwuma na mmom no yɛbɛfa nyansakwan bi so adaadaa nipa na yɛwia nkurɔfoɔ sika na yɛde ayɛ yɛn ho yie yɛtu amena bɔne ama yɛn ho ama yɛn daakye ɛsiane sɛ ade bɔne bi a yɛyɛ biara da yɛnim wo a ɛyɛ dua bi a yɛdua a ɛbɛso ama yɛn atena ba abra yɛte ase ɛsiane sɛ wonim da a wobɛfiri wiase sɛ woyɛ polisini a woyɛ adwuma gye akatua gya abra abogyeɛ sɛ woyɛ lɔya a ka nɔkora fa nɔkora no to baabi na nea ɔfiri wo pem sɛ wobɛyɛ no no sɛ woyɛ ɔsɔfo a sua onyame asɛm na hu na kyerɛkyerɛ onyame asɛm ɛwɔ nɔkora mu na nea wode wo ho ato so ɛne nea onyame afrɛ sɛ bɛyɛ no no gya naadaa ne ahunahuna ɛne nsisie a wosisi asafoma no nea wohunu ya wo sɛ woahu nea onyame ka ya wo sɛ onyame aka ɛsɛ sɛ wobɔ ho mmɔden na nea woyɛ biara no woyɛ ne yie ɔsɛ fa nisuo egu aba na berepam no wode anigye atwa ɔsɛ wɔn a wɔde nisuo guo no aden nanso ɔbɛbɔ mmɔden ayɛ osu nanso ɔbɛbɔ mmɔden agu so ayɛ ɛsiane sɛ onim sɛ ade pa bi ɛna ɔhwehwɛ ama no ho ɛnɛ onipa ɛmpɛ adwumaden na mmom onipa pɛ sɛ ɔbɛnya ne ho bebree ɛnɛ onipa mpɛ sɛ ɔde ne nsa bɛyɛ adwuma nanso onipa pɛ agyapadeɛ akɛseɛ ama ne ho onua sɛ woyɛ no saa a woafi onyame kwan so na wankasa wotu amena ama wo nsa yie abrabɔ no a yɛbɔ no ɛyɛ animia ade papa biara a wobɛfi wo mmɔfraase aguo na akwan papa bi a wobɛfa so no ɛde wobɛkɔ awie yɛ pɛ mu ɛno nti fa wo nsa yɛ adwuma biri wo mogya ani na yɛ ne yie na onyankopɔn no a ɔhyira nipa no ɔde wakatua ɛbɛma wo sɛnea wo nnwuma atie ɛnɛ yɛse biribi de connection nea ɛni hɔ yɛyere yɛn ho a ɛma no yɛ hɔ yɛbɛfa kɛtɛmadɛ so ne naadaa kwan so adaadaa yɛ nnua agye ne ho agyapadeɛ ne sika afiri ne nsam na yɛde anya yɛn ho na yɛde ayɛ adefoɔ nanso owura fi sɛ onyankopɔn wɔ hɔ a obɛtua wo ka
nia anya ne dia empo no ose me de anibre ani tumi a me wo abagye afini nsem esisi ahiafo ene mobrofo agi agapade ade ya kese na susu yeni baabi akọ obre bebrebe enyina atwa owu yenim se onyankopon ye okatuafo betua yenka ewo ne ayeye no na esusu se ye de ye ho na ebetumi so abọ ye ho bai wei oyaban adwuma bi ya ni tumi ni gyinabra wayanti no omu onipa bia na ne pɛ aso na wɔyɛ ɔmfa mra kwan ɛne nhyehyɛ pa ɛyɛ adwuma no ma ɛntu pɔn da adwuma no sika ɛna wɔwia ɛna wɔde bɔ abrabɔ gyingyan na owia na wɔde akɔgu abrokyire sɛ mo sika bebree ɛma me ne mabusua me yere ne me mma daakye me de ohia ntumi kwa mu da ni wi ofisa ade nyina Onyankopɔn na di so yare kitua bi bɔbɔ wo a wonya no aduro na wo sika bebrebe no entumi agye wo nkwa da ene nipa bebree ade wo ho to sika so etutu brika edi sika nim ene sika na aka ama wo akɔwuo mu adwuma bi a wo yɛ no fa no kuredie metufo sɛ adwuma bi a wo yɛ no fa pɛpɛpɛ yɛ fa tua na mo na Onyankopɔn ebehyira wo dia wo yɛ no na Onyame hwɛ so ahyira wo aba no awuguo no ana Onyankopɔn de ensupa ene mframa ene owia ɛbɔ so aboa ma aye bebre ama wo anu ti no fa adwempa gu abapa fa subampa aya adepa memfa abrabofi akronoboni na adani sisie man ya ho connection me de binim sani amaji no man na dan krofo emfa mpemfa so bebre ema ho kakra no a wo ye no fa no kredie pepepe ye fa ye wadwuma se odwuma ini pa ososompa anya akatuapa ye nyina ya adwuma yefo ewo wiase ya onipa bia ni wiase a waba osemi de menya adwuma na obi aye na dwensa on de on ya adwuma obenante na wada dan krofo agiwo aboapu agiwo japade o se nipa kro no utu amna amansaye watimi succeed agi wunua japade afinisam na mom no ka hu se Onyankopɔn ahwew obetua wo ka se ne awunwomate ebi etu nduro onye ne ho nya adwuma obi ye nso a na ye ne ye se okoso anajo na onam na odi nduro egu nkrofo store anim se ne be ya store na begu ana adwuma no nkɔ nanim we nya adwuma pa wo ye na mom no wi afi se Onyankopɔn no ye okatuafo do betua wo ka wi afi se wo nsusu pe obi akunu no wo so wo nkyene bo Onyankopɔn di onipa bia ba wiase awo botai ni senti a ode ne baaye anu ti pa botai pa bi gina so na tu anamo eye adwumaden ema ho na wo hyabre eni wunsem ni awo ye no nya wadwen na abesesa na wapɛ kwampa bi so afa adwuma na wo ye no emmoa wo a wo na wo betua na ma foforo no wapɛ adwuma pa bɛboa wo se adwuma wo ye no wonte wo ho ase wo adwuma no mu a wo na wo besua nimdia wo biribi a wo yem ade a onipa wo ye bia nso wo nya mu ntiase a
untimi nye ni ye uhia ne awoye bia mu nyansa ene mu nimdie na watumi aye ni ye obi wa oni obi ye adwuma o se akatua ni sua entimi ye adwuma no na wagya akwatena fie na oni baabia akọ na onye adwuma bia na obedi atua wo bills obedi atua wo ho aka abra wo tia sue ku ade obedi dianom na adwuma no a wo ye no eno ene be mu aduane osimi housewife ma ware ya ware mi akofie me ya mi ya adwuma bia metena faako be ma akopesika bra na minni na susu adie bia na ni betwa so bia no ope ni santi no subambone eni abrabo fi na wodi akiri onua sesa na ne yawoye bia no onyame de beba temu kakra biara wo ye bia no a wo fritire ni mu ani pepepe mu ye no ani nokure die mu ye no onyankopon ebe hyira so ama mepe fa so bebre emfa na da ensisi nkrofo enya hunyade na ne yawo ye bia no wo be deraja alano na zakio oyatujini tonu mu no ofa na da kwaso nya no ho bebre na ebra o hia Yesu Kristo no osesa na dwen na sika ni nyina o sande koi ekobo afore e mankrofo eno ana enkwagye ewom okotoko ke na onya sika bebre na okọ sami kobo afore ama onyankopon de bebo ne achemi adwuma pamu akatua pamu sikapa ene ye de bo afore ma onyankopon ye kodi sika duro na ye kum onipa enya emoja sika na ye si asodan na ye niam akese se ye de ma oyame bribe onyankopon ehwe wa ba wugu ye no na de ho enkusanso abraw uwian krofo ana joju on sika ju on japade na obegia so dan mu se me ye elder me ya so mpani na me betua sika kese abo afore kese am ya ba agimi so a emfa so obi ani so ba bia sika no firi no nya ba bi pa jai memfa mo onyankopon na onyankopon empa afore boni wa won sanu adwuma waye na watu ni sua bre no eno na onyankopon hwemu aforebo kakra no a waye adwuma na woye tua wo ho ka no eno na onyame ehia mu tutusuo dudu enya ni bebre ansa na yakomo onyankopon bi so odi nokra kakra mu a sa na onyame adodo so abedi mu nokra anu tino wase yemfa wonga wodi ni suo eguo no dia hurusie betwa Bible say tuabodo no gu suo ani na daache won sabeka sa na wo tuabodo ogu ufia kuma pem eya de pa ama unua na unua so enya gina bre a daache bi obeka wo na sepo anka wo a obeka wo ma sepo wanka wo a onyankopon de wo ma abra ho abatu obi akoma so am obi aboa wo abra no omhia mboa onyame ahihye bibia wo wiase apepepe enado pay me sure say so in tears famemre fi esuni atete enya ahotoso adindia nesu fanimia ye fa nokredie
fa pepepe ye gya sisie ne na da no emfaso dodo a wo pa enu nti wo de no de entro na wo ye emmoa wo ni a wo ye bia no onyame ahu na so onyankopɔn wo kukuam no wo kukuam ni amade a ande na wo so wo ye sie no na mfaso be ne wo so onyame ye okatuafo wo tue onipa kade a ande na ne a wo ye no na de be akatua na wo benya ya wo ye bia dwene ho biem ni a wo ye bia no dwene ho yiye na ne onipa guo no eno ana otwa nipa mienu a makwa adwumam ya fom nyina adakro ebi fia koma pam ye adwumaden ebi nsuso no de waya no connection ana wode tie adwumam ho oni adwempa oni akoma pa ena da ni sisie ena oguso na nani baba no so na ne afia akoma pa no onyame apagya no na ne ya na dwene na koma anye no na okofam eba ne sa ne obeka ne se ni nua no koja ntia so o eden otwene bra betufom na onam adunsifo so ohwehwe dura obekum obi na wagye ne dibia enese ya pagina bre wo wiase anase adwuma bia mu a ne anam nuro so ya bebɔ mpa ya mo yankopɔn akyerɛ ya baabi pa ane adwuma pa ase ye no ya di nuro ye tu nuro wo ye footballer enuro na wo tuo nipa ba ko penti bi mo ball nipa du ba ko ena mu gya the field of play wo yire wo nam so me yire mo ho a edinkunimdie beba menkoa na epese ebo mi din enti mi ko tuaduro na me de aye din efa so ni ho ma o da achi be ya ni nguase ene ani wuo wenim ye cha me enti ase mi mani pra na otena fie na me ko hye ne nan sa dwen mu bia no emmoa so with tears ho na trani na nya hoode na timi ye na ye ni yiye na wo so mfa so pa bi aba so ama onyame ahira ya wo ye no so me ko ma bribe am ye yiwo ya sinchan ne de me ahye ho emfa so obi ani so ani guo ne ani nguase na beka ho Ghana mbanya eda ho na no as blaster ko bobo African Cup players dudu a wo Ghana ya ntimi ayi wo wo ya do mo call ya ni wuo poto na om de bra o man no se wo ye wadwuma ya se ka wo fia kuma pam eye ne esa wo ya nka manisa asa se wo su ti ase wa ni guase ani wo yawa wo de ama o man ni na isa so obi ye na adwuma ya enka ni gie ene fa hodie ba o man mu adwuma ba bia de wo hye bia no fia kuma pam ye ni yiye ensuro ni pani fa nokuradie fa nyamesuro ye adwuma no na onyankopɔn ebehira wo me tumi ntino ni ameka eno na so obi adi so afutu obi anu ebeye adwuma ama me dia me pensu die meye ne ame amakoma pe gusu ana ye na ebre ye ni nkaso obri betwam na obebu akonta sane ya wadwuma no etie owira fi se obi na ball owira fi se won kwakura obi owira fi se ne awoye bia no obi na ma mutumi ene ahode ma tumi ye sa ya nhwe ne sa na ye dia ne sa ye ndie me bo modia na nkrofo to abama me na me koye panindi a ko wia man no na me dia yeyie ama me ne mabusua ka hu se wo dia mani huru ani seye ana abra oni wabusua se wo wia abansi ka wo de no me ato abusua so
Esan se nipa dodo sika na nipa dodo no mpaebɔ ade aniguase ene amanehunu na bebrɛw tie ni ye na ehia sa wotie na wotie biem esan sa asofo yentumi mpam nka nokora enkyere onipa kwampa no nti no ama onipa bia asu se ne ya woye ne ye eduru kwasiara ye ya so dan mu ma praise the Lord obia so onya bone nanso mogya ya ye kagu ye ayinse tuguo ye enipa ye ton wo ye enubone a ye ton ye ane eniema bone a ye ye ese onyame agapade eno na epemu nhira na enye sika no ye nya no enye sika dodo no a waboa no no ene che so ye odefo na mbom onyankopon samu nhira onyame bammo onyame hwesopa onyankopon a nani ba jo ho na ohu anakoma beto ne yam no eno no wu nhira ba bia wo bia no mitufu na no pay sase san wadwen adwuma bia wo ye bia no fa pepepe ye eye na wonga odi ni suo guo no de ahurusie betwa sa wodi ni suo gu abapa onyame de obaboa behwe so amana su bebre na watwa no mo ho ama wo na no Yakobon bisa Cain and Abel so obi amfara for the body emra nanim Cain fia koma boni mu ade afore boni koma Yakobon na mfaso obi amaso amano na Abel esuro nyame na ode ade pa ama Yakobon eto Yakobon gina for the body na eye Cain ya eto okum ni nua no okuninu Abel yampesa mi kansa won suso anam se position a wanyanti wonam etu nro akum obi wonam ese obi ni awiade so obi ba hwiase na wasere na so wanya baabi agina emmoa o Yankopon ne tu hene ono aso na si ohene so wabrabo so nyame ani a onyame be pejaw na ode wo hye no ho ani onyam ana no so onyame yi ni se Israel hene na so antimi ama abrabo pa emfa nyame suro ani onyame asam so ntino Onyankopon tu no na ode David e be hye ne namu akonwa bia wotisi bia no ntra so nkwa wieye ba bia wo gina bia no wo gina ho ekosi ase ka wuru samre kakra bi na wudie na fa no kradie die ne awoye na daache ya bodimpa agya ama ho anopenka betia futuo ya anopenka ba mu wakoma akabiribi a kyerɛw na wasesa anka ni suo ni nyina no onyame ba pepa na mode ahurusie ni anigye ahyɛ wakoma mu Isaiah 25 verse 8 Isaiah 25 verse 8 mumenhwɛ ni a ɛwɔ hɔ wɔse ɔbɛmini owuo akosi daa na Awurade Nyankopɔn bɛpepa wani wa nyina so nisuo na wayi ne man ahohra afiri won asase so nyina so efiri sɛ Awurade ɛna waka owuo ankosoara antrasi nkum na mmerɛ bi bɛba owuo ebegyae n'adwuma abrabona ya bono Onyankopɔn ka wose ne onipa gu bia no onipa bi oyɛ boni bia no
bɔne akatua ne owuo. Oh, me ewua na me wuo nti ma menyɛ na me wua na asa. Onyankopɔn asɛm wɔ se Awurade Nyankopɔn ɔno Nyankopɔn no bɛyi ne man ahohara ne na mane hunu ɔbɛpɛ ne wɔn mu nisuo na ahohiahia ne ahokyerɛ nyinaa no ɔyi afiri ɔman no so. Ɔno Nyame ano na ɔde aka saa asɛm yi. Enti abrabɔ na yɛbɔ no yɛnhwɛ ne yɛmmɔ ne yie. Adwuma na yɛyɛ no yɛmfa akoma pa nyɛ. Ɛnɛ obiara nya chance a wɔse ma yɛ yie. Obiara adwuma a ɔyɛ bia no ɔnya chance a ɛhɔ na ɔde kɔ wie sika ɔde kɔ sesɛ agyapadeɛ na ɔde yɛ ne ho pɛkyɛ. Na mbom ne Amerika kyerɛ no sɛ mmerɛ no yɛ ni nkasuo ana wiase agyapadeɛ no so no bɛtooyɛ na wobɛgya hɔ akɔ. Ɛnɛ owu a ɛbɛyi onipa nte aseɛ nanso atwa sɛ ɛbaara. Disan sɛ amumugya ɛne amim ɛne nada ɛno nkoa na onipa de bɔ bra. Ɛno nti onipa ne ani da soɔ wɔ nea wɔyɛ bia mu. Na ɔno atu namena na ɔno atutu mirika akotom. Obi bɛyɛ adwuma na ɔde okokoro kasam wɔsi mentua ne ka. Minim krakye bi a soja ni bi bɛfa no sɛ ɔnkɔbɔ ne dan so ma no. Ɔtotɔ materials no ɔbɔ dan no so ɔbɔ wi a ɔsɛ menni akatua bi ade bɛma wo. Woyɛ so a meyi wo afiri wiase. Na saa suba wei ɛdan no a obi ayɛ ho adwuma watua ne ka no. Uzuri sɛ wo nso abrabɔ bɛkɔ sɛ. Onyame yɛ okatuafoɔ wotua obi aka. Onyankopɔn ɛmpɛ nada ɛwɔ nea woyɛ bia mu. Ma wo yiw wanya wo yiw na wo daabi nya wo daabi. Odwumayɛni akatua bi afata no. Ɛno nti woyɛ adwuma panyin atua obi aka sɛnea ɛhyehyɛ no teɛ. Odwumayɛni so woyɛ adwuma fi wo pɛm na fi akoma pɛm yɛ adwuma sɛnea ɛfata na ania wo bɛgye bia nso no ayɛ nhyira ma. Wotie mi afi Yorke FM Hytvgh TV akasafidie so. Anɔpa yi Onyankopɔn hyira wo sɛ ensɛm yi atɔ akoma bi so na onipa bi ɛsesa n'adwen. Ɛyɛ sɛ nea woyɛ biara bɛfi nɔkoredie mu ayɛ ne yie. Ɛyɛ sɛ nea woyɛ biara mu na bomfia na wobɛyere wo ho ayɛ ɛsiane sɛ hɔ na Onyame bɛhwɛ hyira wo. Onyame ene pagya nipa. Onyame ene tua onipa ka. Enti sɛ adwuma wura no sɛ obebu kwase a wo de ekoso yɛ wo fam de na Onyame ebetua wo kasa ne a unyuma tie. So adwuma wura no sɛ obema wa katua sɛ ne yɛfata na wo so adwuma ni wo so yire wo nya na wo de enada kwan so bɛyɛ adwuma no a Onyankopɔn betua wo ka sɛ ne unyuma tie. Ma brimi mogya ani ana mapagya adwuma yɛ si hɔ enti obi biara ni utumi sɛ ɔkan ɔyɛ bribibɔ ni bia. Ayɛ no krɛ na mmom no wira fi sɛ Onyankopɔn ne ekatuafo. Ɔno na ma wo nkwa ma utumi yɛ ne a wo yɛ no. Ɔno na ma wo nyansa ma utumi yɛ ne a wa yɛ no. Ɔno na kyerɛ wo kwampa utumi fa so a wo yɛ ne a wa yɛ no. Ni senti fa no kredie ɛyɛ ne ya Onyame pɛsɛ wonyɛ na woyɛ wie pa ka kyerɛ Onyame sɛ yɛ wo wasɛdeɛ sɛ woyɛ ne ya wayɛ no. Ɛmfa hoahoa ho mbɔ ho asafo yene na mmom no ne ya woyɛ bia no woyɛ ma Onyame. So woyɛ radio presenter
ankwaje bribe na nkogu nkrofo anim ase ankwaje bribe na nkogu kan nkrofo ho semfi na kai hu se ni yawo ye no daachi ubebu hu akonta baby a wugina bia no na ni yawo ye bia no ka hu se nkontambuo e wo ho sa nkontambuo wo ho dia na se ofiri akoma pam ana opem eye de pa na onyame a oye okatuafo no o de akatua pa ama wo ano pai onyame asem no na me de ama wo no onyankopon na me so akasa a kire wo se fa pepepe yeye adwuma den na enum na akatua pa ebepie eno na nhyira ebefiri mu aba eno na onyame befa so apagyaw na yenyan se yede ani bra ani na da ani connection ede say abrabo no ena brantie yesi be hyedan mu na yede awie sikrofo sika na ye twen nkrofo sika yesu se ya de pa bia ama yesu se ya bɔ bra bia ya da chi enye fe maame papa wote wo hwɛ ubayin ya oye nye aso maame die kire empo no a boa no sa onyere ne ho sanso o sika ba fie se wantu uba no fo a daache ade boni bi na wo dua na busua no mu na ebe kan kirima ebe kan mu na ka obi bia wa busua no mu abranti wa wasi so be ya ahoboa na wakwa awade mu no wo de mpratwe basa ababa wo a wo so wasi so a onyame am wa hofa ne nimdie no wo so mema chi na wunam amfane sa nya adwuma ne mprafo ya nan ni num ni nsia wo se wa brabo ade pa bia onyame di ama wo no eno na wo se no na daache ebe ya manhunu ama wa brabo enche pi mi krom na me kokoto ababa wa bia ne penso na oyo bia no ho fe okro ni mu na da mi koko hu ni bie mu no watete ase kura ayarefo ehye mu okwa ni okan se ohunu yanka de so na akachi dia na do abrabo eye dia kura na wo dwene wosusuo e wo ne awoye ho adwuma pa biara mu onhyira onyankopon hwo nipa biara na adwuma a oye na ne mode mo pa a obo eno na obefa so apagyaw ama wo da ache obe okese se obetie na wo dia ayafutu sema ma ho a onyankopon be hyirawo na mo obefa ne se eye kasa keke etu obefa ne keka saa ne be yamawo ena no pay onyame hyirawo se watie se ne awoye bia no firi akomapem na ofra hunyehia mu ye ne yiye na onyankopon so de enhyira ema wabrabo adwuma pa bia wa ketuapa enti Ghana adwuma efo nyina ye fi akomam ye adwuma den ye fa no kredi enye na onyame no otua ka no ne wire mfi da obetua woka se mfi akomapem anya de pa na se afi na da kwanso ne esisie kwanso ebo bra ye da achi nsie yi ye jade papa bia wo wiase ye jadi papa bia wo abrabo mu enipa bi bobo abrabo pa afi omo akoma mu ene omo pem aye adwuma den ajadi mpa ye ti won a ye bo nsamrane ye kawo a ye ni age they sow with tears now they are reaping with joy
Wonso deɛ na woyɛ. Ɛdeɛ na wogya ato ama nkyirima. Ɛdeɛ na wogya ato ama wo nkaye. Ɛdeɛ nkura na onipa bɛkaw afa so agyina so akaw. Sɛ wei ɛne ade tito onipa spɛsi bɛyɛyɛ. Media sɛ bɛfa tuo na manante anadwo kunkum krɔfo agye omagya padeɛ. Ɛno ane yɛde bɛkaw ana. Menante atutu nnuro na mede kunkum krɔfo na masesa omagya padeɛ. Ɛno ane yɛde bɛkaw ana. Fa no kredie yɛ ne awoyɛ bia. Fa nyamesuro ɛnante na ɛno ɛna nhyira wo. Onyame nhyira wo. Sa no pɛi watie Onyankopɔn asɛm. Onyame nka wo ho sa wo de asɛm yi betua na mo ama wankasa wabrabo. Ɛnɛ obi ntu obi fo. Ɛnɛ ɔkyerɛkyerɛfo bi ani hɔ. Sani Bible no ka sɛ emre bi ba kom bɛba asase so no. Ɛnɛ onipa yɛ bɔne pa na onipa boa no. Onipa hunu no kora sɛ onipa no yɛ esumasi dwampa onipa bɛkata so. Onipa bɛdi adanse ama no. Ya me kan sɛ ɛbere mu ni o. Ɛnɛ obi ntu obi fo. Obi nkyɛ obi kwa no kora kwai. Asɛm no ɛna aba. Ɛno asɛm no ɛna me ka no. No kora kwai no ɛna me kyerɛw no. Fia akoma pam yire wo ho fa ni suo gu aba no. Na sɛ ogu aba pa na ɔkyena wo de ani gye betwa. Onyankopɔn hyira wo. Sɛ watie na wo de bɛyɛ wabrabɔ akwankyere. Osofo Samuel sa akɔdeɛ amda the Rock of God Bible Ministry ano ɛna me no wakasɛ. So kwasiara no pa bia no nkro ne ahyɛ somase. Dumienu ne yapon. Ya wada biara nso yɛ mpaebɔ da. Etie nyame asɛm ne egyina so bɔ mpaeden ema onyame ehyira yɛ. Wotumi abɛka yɛ ho. Ye hyiam awɔ New Market Road udu Ghana Commercial Bank pa. No wasi fam. Na wa cross kwai no ekɔ wo nsa ni benkum. So wo free Accra na ekɔ a. Wo cross kwai no pa. Go straight tintin so wakoto Mountain Olive Pentecost Church. Yenu won share wall Rock of God Bible Ministry Church no. Enu won share wall keke. Obotimi ya bɛka yɛ ho na yasom. Na watie enkyerɛkyerɛ a yɛ nokre ama wabrabɔ nso ayeyie. Sɛ wo penkyerɛkyerɛ mu bi nso a wotimi agye telephone number yi na wafrɛ na enkomo bia nso no yatimi adi. Me number is 0243 741 222 0243 741 222. Onua fa na frɛ na ne awonte ho ase bia no me ne wo entimi nkyerɛkyerɛ wo Nyankopɔn asɛm na yɛnte ho ase ne yɛtimi abɔ abrabɔ a ɛtene na ɛfata ama yankasa yɛ ho na ne ayɛgu no ɛno a ne yɛbɛtwa. Onyame nhyira wo. Peace. Shalom. Bye bye. You are my eyes when I cannot see. You are my mouth when I cannot speak. You are my everything, my everything, my everything. Hey, you deserve a very big. You are my eyes when I cannot see. Oh, Father, you are my mouth when I cannot speak.
You are my everything, and I cannot do anything. You deserve, baby. You are my eyes when I cannot see. Oh, you are my mouth when I cannot speak. Oh, you are my everything when I cannot do anything. You deserve a very big thank you. Hey, my Father, you deserve a very big thank you. Jehovah, you deserve a very big thank you. You deserve a very big thank you. You deserve a very big thank you. He reigns, he reigns, he reigns. We give glory to the Lord. Worship. He reigns, he reigns, he reigns. We give glory to the Lord. He reigns. We give glory to the Lord. The grace of He worship. reigns. Another soul. We give glory to the Lord. He reigns. He reigns. He reigns. He reigns. We give glory. To the Most High. He reigns. He reigns. He reigns. He reigns. Oh, we give glory to the Lord. Mushena mieni moja. Waya wahina. Mushena mieni moja me. Waya ino. Waya wahine. Waya wahine. Waya wahine. Mushena mieni moja. Waya wahine. Waya wahine. Waya wahine. Waya wahine. Mushena nyonyamu. Mushena nyonyamu. Jumai wana wafra ya bemyo. Efika Jumai ayawana wafra ya bembi. Erade akani padon bebre na wawa. Nansumia na wafra me. Wabu mibyo etina wafra me. Akani padon bebre na wawa. Erade ayamyo. Now, nothing. It was serious. Now, I know I'm
wanna cheat. Mama was so china. Nama shawe ni monya. Ama wense mini ye urati. Media mama was so china. Nama shawe ni monya mo. Ama wense mini ye urati. Watamfu wasi wantirase Mema wahujaifo asane wanachi Mema waso wachinawe Na media masha wani boyamo Ama wahuse mene rati Wanudia wabema waso wachinawa Na washa wani boyamo Ama wahuse mene rati Papa mina yetu Midini Mama wahu janfo asare wansi mi bamesie mama uso tina arani si wo ba sawa ni monya ama wahu se onu ni murati mama uso tina mama sawa to me, Midi Ubecha. As you guys see me, and I went sing it. Every rata, Safaro, Niniso, Odiananti, Womani, Bobera Papa, Omimuna, Mema, Becha, Esukasia, and when you say, why? Aberata for the wachi, Safaro, Nenedo, Yananti, Womani, I am a papa, Omimo, Namama, Nanti, Womani, Papa.
catch us a one of power shares. What woman was she said? One of our just a kind of sort of Bible said, will be one can't. Oh, the true maybe account for the aqua who was sending me as a Kayabia, yes, a make a queen. As with Jesus, but you know, I am why a penny. Now, what can some of them be? Oh, anyway, become a book as I say. I could have a salmon. Oh, mammy, now me charge and susi. That from my chairman of the phone. Me don't see a cancer. Me lawyer come. Me charge a poor me Mario. Papa me say afraid. But you not trying yeah. Me don't see a cancer. Me lawyer come. Me charge a poor me Mario. Papa me say afraid. But you not trying hey, left it up. Me don't see ya console. Me lawyer come. Me judge ya me Mario. Hey. I didn't know you can sing it. I can't see more. I'm a one time for this so much. Sing it. Mommy, I can't see my wife. Can't see more. I'm a one time for this so much. It what dear, I can't see my, I can't break it to a bee. I'm one time for this so much. It I can't make it to a bee. I'm one time for no was away now. It's a down baba dichimu. What a down baba adichimu. Senisu Abba Bessia Ukataswa. Eradi Beshanewe. Yonya. Bautiemi. A down baba dichimu. Eradi what a down baba adichimu. 2022 Senisu Abba Bessia Ukataswa. Eradi Beshanewe. Sing it. Senisu Abba Bessia Ukataswa. Eradi Beshanewe. Nyonya Senisu Sorrow Becassa, Yenya me Becassa, and Sembebreba, Sorrow Becassa, Amaya Kuma, Toye, Sorrow Becassa, Raya Penino Becassa, Amanya Bebrebea, Ayana Unamuyo. Sorobekasa, Amaya Kuma, Papa Media Miniano, Medebeka Amamewo, Saminia one day, Medebako Amamewo, and Sebeba,
Messi nyameno bakasa. Samebeba. Ni fauna ni awukomo yabrei. Messi. Unyameno bakasa. Akuma. Another you say Ankawado. Say I read it also Ankawado. Unyana wachano Ankawado. And some say Akawado. Sujani Kawado. Mami Bobina Kawado. Yare Kawado. And some never. I'm on the Maku Subiara Pono. We are reserved for the Bakasai. Baba, sing it. Anyone kunim dieniwo mami mawa bemumo it is triumphs to your victory ekunim diebeye yada and so anyone kunim dieniwo papa mawa bemumo it is triumphs to your victory ekunim diebeye wodiada wodia sinkete wawajini mupo ekuni mudiebe ya wodiada wodia sinkete wawajini mupo ekuni mudiebe ya wuna munyina rano mame ankawoso nani ya wuna nyina ya dansi die and so anyone kunim dieni wo wodia mawa bamuwo it is triumph your victory ekunim die ba ya wodia da and so anyone kunim dieni wo wodia mawa bamuwo it is triumph to our victory ekunim die ba ya yada sinkete aya baba chimupo ekuni mudie Mimia sinkete witasu sinkete ama waba mudamate ekuni mudie ba ya wunya she wudio sinkete bawa chimupo ekuni mudie ba ya wunya sinkete wawachini mupo ekuni mudie ba ya wodiada ni awata fono beya biara ya waniche ewe ni awata fono papa wabeshisha nini naro ya waniche oye ya waniche awosura nini ya wawo awosura da ya wata no beya ya waniche ya waniche osura nini ya wawoto osura muto ya wata no obeya ya waniche eti watamfutie me ema wani kume wo na se mehia sia mesori
Me to someone ya wane me hai. Esre me wa ma wo chire bremu. Every se me wonya me bia. Ofasu me na so ade ye ne yeta. What did me besi? What time for ya we ko? What can me say oh? Na soon to me say beta. Machera diedi. What to me pro what time for ni? Me crew I am abuso. What time for ya we ko? What did me besi? Ah, what time for ya we ko? What ya wo pamesaya bribia na suti bisame maji waduma kuma bietio watome wasaba mikruwa ya mabuso sama ko onyamente sawuntino wadi mi besiye onyamente sawuntino. I'm talking to that enemy. The songs. Carry master. Nami betre. Obeka sa. Oti ase. To me, awode nyina ye Nyankopon. Oman wo mesua. Ehuma etu. Asochi ebo. Ebe ye din. Actually 2 years. Sana Yesu tie. Obeye. Ze hu bi tu. Asochi bi bo. Efrema bi bo. Ye Nyankopon. Wo to me say. Okasa. Men power. This training na film. How we na to trade them for us. Onu ni ye Nyankopon. Onu na ye wo. Obeye. We under we kamba sobo enda we under. Hey. Amanama no batampa. Nyami yamawo. Oh. Yenifia adi bechia. Eya. Sum. Dikamba.
oh yajudi obakasa yajudi obaba humiso yajudi who to me apa ayodia we are obeying my say aman obatampa nyamieja yemawamu yenam Christ in this world yes okay yenim sa aderetia esumudi amba nyamieja obatampa oyemwa yenim sa aderetia esumudi kamba unyamieja obatampa oyemwa amanaman obatampa nyamieja yemawamu yenam Christ in this world yes yenim sa aderetia esumudi kamba nyamieja obatampa oyemwa yenim sa aderetia esumudi kamba nyamieja obatampa oyemwa yenim sa aderetia esumudi kamba unyamieja obatampa oyemwa amanaman obatampa nyamieja yemawamu yanam Christ in this world yes yenim sa aderetia esumudi unyamieja obatampa makosto bo indari obeyo yene musa aderetia eya esumudi unyamieja obatampa ufanya miasem na unatunya miasem napo obred we are desedengara nyami fanya miasem na tunasem obred we are desedengara nyami obechewo we bakosto bokendali Sofanya miasem unantunasem empo obrani muyetin weni that's what's obeshewo Yesu beshewo obeka samadina ufanya miasem wonantunasem obrani muyetin na weni that's what's obeshewo obekao Yesu beyo obeka samadina oyo nyamia oyo nyamia onsa ebasi obe oyo nyamia ni uye huo otisa
Ufana sem. Wo nacho nasem. Nase. Obra nimu yete. Wadi. That's why sir. Obeshaw. Yes, Bedewo. Beka sao. Hey, Masidi. Ufanya miasem. Wona to nasem. Nase. Obrei emuyete. Wede. That's what's yes, you besho. Yes, you beka o. Obedi ama o. Obeka samade. Men papa. Oyo nyamia. Osa. Rada. Oyo nyamia. Osa. Ha. Ufana sem. Wo na to na sem. Na sem. Obra nemu yete. Wele. That's what's Yesu beshe o. Yesu beka o. Obedi amawa. Obeka samade. So far, Yamia Sem, whoa, not to Nasim, O'Brien, well, that's what's yes, you bet you, yes, you bet you, yes, you bet can, Obeka Samade, we must do it. Ari su imbake. Obeya. Wo de penyame ase. Na tu. Obradu bebe. Wa fa na sem. Tedi afọ. Ti ama. Oyo nyamia. Oyo nyamia. Oyo nyamia. We are Masuka. Only the one, only the anyone. Nyami bako. Oyo nyamia. I think when did you check? Oyo nyamia. We came a say Oyo nyamia. Kabibiche oyo nyami obedi asama mai. We came baso bokenda we anda. Oyo nyamia. Palu nyina chen. Owasem nyina mano. Oyo nyamia. So hey anda. We ambusuki maseri imasatari. Hari hey maseri. Konenim oyo nyami onsakra obedi asem obeka asem obese yare senye die no nyam oyo nyamia ida odafu Yehowa beshe Yehowa obeshe
Ari Masa. Yehovah Beshe. Yehovah. Ari Mastu Buke Masini Iman. Obeshe. Obeka. Obese Yadie. Kakumatu. Yeah! Oh, what better? Hey, Basse. Yeah! Oh, what better? Obeshe. Ah, yeah. What better? Ah, yeah. Oh, what better? Ah, yeah. Oh, what? Ah, yeah. Obeshe. Yeah. Wa obeka obedia mayena Yehovah Rike Mase Yehovah Yehovah we ambassador Yehovah Yehovah Beshe Obeka Yehovah Beshe Ah Yehovah Beshe Obedia Mayana Yehovah Esubuhinda Yehovah Yehovah Beshe Ah Yehovah Oh something Hey Subu Hey Anda Be Masata Hey Surigina Okamafo when you are there. The Kaya Samay, Bedia Samay, Emayani. Come up with them. The show play. We are in Master Kembasuri. Okay, you must say it in that. Okamafo, Nyame. Dimafo, Nyame, Rabedi, Yamasem, Nina, Maya, Amayeni, Babeka, Yamasem, Nina, Maya. Amayeni Rabedi Asadina Ma Amayeni
Okamafo Clement Odimafo Dimafo Nyame Rabedi Yangasam Nina Maya Amayede Rebecca Yangasam Nina Maya Amayede Rabedi Yangasam Hey, Masugi in the name of Satan. We came Masugi in the way and the way come Satan. Oh, Jesus. Ready, no beji wusu, kawasem try, no beye nini nara. Fiwa kome, fiwa dini mu, freno yede, beji usu. Fiwa kome, fiwa dini mu, freno yede, beji. Frerade no beji musu Awasem try no beye nini nanra Fiwa kome Fiwa binimu Fredo yadem no beji Fiwa koma, fiwa dini, freno yada, obeji. Oh, we carry my faith. Freno yada, obeji. Se efu ni esrochi be ma me forward tutu hey asasi be oso ama motana papa asafu Yehowa okayewo ize nyaminie oh asafu Yehowa okayewo Se epuni asrochi be ma me po etutu ha asasi be woso ama motana papa asafu Yehowa okayewo ize nyamini oh asafu Yehowa okayewo
Israel Yaminian. Oh, Asafu Yehowa. Okay, whoa. Onyaminian. Oh, we are Massa Kimba. We are Master Kimba City. Okay, Asafu Yehowa. Okay, Oni all the that was serious. Okay, how go? Yamiemo. Okay, hey, must be in the name of sea. How? Asafu Yehowa. Okay, when you're median, oh, yes, way. Okay, Israel Yaminian. Jesus. Jesus. Oh, hey. Jesus. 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 Yes, oh, okay. Jesus, Ari, okay. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hey, so hey, Makana. Jesus. Hey, so be in a me. Hey, see. Viasi Jerusalem, Solo Bante, me crowd up on our heart, Jesus. Ari Masu, Viasi Jerusalem, Solo Bante. Up on our heart, Jesus. Oh, you tell me. Oh, you tell me. Oh, where you feel? You're going to need. You're going to need. Hey, my say in the name of Jesus. Okay, my say in the name of my coastal wicked and Jesus. Oh, where you feel? Can you be cheered? Can you be cheered? Jesus! Okay, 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 dear my welcome to you. Jesus! Bring my costo, the Obey Adamfo. Sana Yesu tie. Okamafo. We are tete. Obey Adamfo. Sana Yesu tie. Masuri marashata.
na James mentor we must say team Mitcham Nibi Gwan Kobia Sana Yefutia Obe Mitcham Madafo When you did that show Yanda Dofo when you are down, the banker said we are home. We are down for Papa. Oh, yeah, me potent. Mitchell. Nibi back up. Oh, yeah, me boy. Yeah, champ. Nibiwa Kobia. I'll be me champ. Adavosa. Obe meche madam tanaye suti oye bada fopa adede nemu oye mebo tenti Mitcham, Nibiwa Kobia, Obe Mitcham, Madafu, oh, yeah, me potent, Mitcham, Nibiwa Kobia, oh, Obe Mitcham, Madafu, oh, yeah, me bo, yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Obey, said, Manafos. Can be seen in the way. Middle, why? Middle, why? Because you are woman. Yes. So,
to book master. Yedo. To book master. Yeah, abusiafo no nso abo apemu ya mo bibia che ema akwaba edo ba Yorke FM ni Hytvgh so anopa no nso akan kase ayensa kan ene aboa no ayede ba besum se kase yebo ewo Yorke FM ni Hytvgh so na ensam ne do so pa ne abo ne tofa nyina na abefo ntentan kase nso ya krunche ede akwa koguo Facebook na YouTube ubetimi ahwe na ode wadwenkyire nyina ato ho ebrepam no mpanifo kohwe ombesi hu konya na omo akenkan bia kma ede amount na ensam no die akoti ni bi ni se ukopiem ewo lower menya kroba rekamia se ensam a epie wo hoba enye de esukufo susu se abrantie bi ni nua omo akwa kro no na se de omo abro no sesi am no kase baako afirimu abaako so ba bi oda no ne dabremu nye aposifo akom yede ehon nsem ebebro nsem bi kan wenum ho ne yasi hu nkonya yede ba besom se anopa no nso mpamu akan kase wo Yorke FM ni Hytvgh so na mpaninse ukoto se bodon osiapata so na enye ni pemu na edisi ho na emum obi na apagya no edena kosu na no pai ebia nam kaso ne mpota mu ba bia na obeshi obabi na fu awro tintin be sese na ne mu abusei na ne nantie no ko ne left right twini nya say press before him na chese wa na anadwo no obi apia no na ne anopa no nyuma ko ya dawroma no mu apia yen eme ye de kase no eba besom aseda kase yen fankoma Yorke state o say o man sase no ayefo pa nsase no dɔɔso nso enti upe bia ubetimi anya bi ato baby a wo bia wo pese okohwe baby asase ne wo ensu a wo so ene enkane anyina mo nkane ase ubenya bi ene school ne possession ni ade no se ebi bimben ho no ma na ase etesa no uba eno anse watu anamo no aba kasoa atu anamo no aba kasoa Star Oil yaboboa no ho a wo frɛ empanifo wa homatrofo esu a yedo be kofa yebetu fa de wakɔ site ho akɔ baby ensase nyina gu a eye free yedo kɔ no akɔ hwe eye free bibia dana kwamu frɛ empanifo wa homatrofo esu 0243 708 485 0243 708 485 and afin so Adom's boutique entade na adɔso pa no ahemfo niema awarefo amopasa mo wade yese entade no ene entoma no mummefa nyina ewo Adom's boutique eya krogiani da ho ntoma na ni efe bra na beyi wudie ahemfo kwa adwabo ase a ntoma efra wo nyina no ye fafiri Adom's boutique ade na wontumiri kana maje wudie eya 0243 708 485 0243 708 485 enwachi no Sarabov Hotel omunsu ekurayemu frem penifo na ko buki hotel ko buki baby a obeda wade ase
kobuki baby a obeda ada na wada mpa ba ko peso saa ma honam nyina ye oyase se oda ye so kora anye kona kobuki baby a obeda frempenifo wa homa true face swimming pool bibia dem fine uye event bi organizers me pa chow munko bukie ewo Sarabo Hotel 0242 22 2292 0242 22 2292 Sarabo Hotel na mwabama energy no awie peye edem say fara na nyuma ko ya dawroma ana aso ya sene me de anopa no so bremu akan kese ne eba besom okenkanfo anopa yi eyemme His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di achim president ye twe ho taw ye ba nsam ni nkyire mu ye de bebro Abushafo emu akwaba ede oba Yorke FM any Hytvgh so afei na wode wafidie no atohwa emu akwaba no pa no so mbiremu akan kase ewo ye ndwumadie anopa bia yedie Yorke morning so na yede som wo no na yenhye ensem no ase ye hyase ana ye hyase ede afiri apue mantem aposifo ate won ho agu nhwehwemu bi so a wahyase eye no kakra ewo Akro Senior High Technical School ewo Odumasi Menya Krobo Lower Menya Krobo na asem nyina ne se na abrantie bia na oye adwuma ho Emmanuel Sakite na onini nua Solomon Odei na Emmanuel Sakite die nanka oye wona efidi school for Pantriman no omo na na so school for aduane de call dining ho akra na wode aba bepiem wo ho a odi ni dwuma na anano na school for yi eche se girls dormitory na ni nua Emmanuel Solomon Odei ekobo epiemu ewo honom a niam a mo sha se tase no na enya nika nsam ya kronfo pa mususu ntino ene o mo sha se na school for etiom hugum ene ebro ne den sha si sibam wom bro wom a tutu wongu ba bi kura ma wo ye mbre nti na ba bi o mo da no na enye nti aposifo enya ne ntia o mo ba mu o mo batu om na chese o mo kokoma o mo unconscious nti kakra mo form edi omu kopie mu ewo aban aya asabia ewo lower Menya Krobo hono o na chese fofi antoata na ofiri mu na no na manfo ewo ho eti ya penom se afari kai ehene ha enom ti om hugu school mu ho ehase ene school fui edi si ene krakra kikra toto niama ene niama hudu ewo school mu de school na japade ya say bi pa enna pani akane no na ye mensi krache pani gina aban na musi aban na musese de ono ene abeye awofo na teacherfo ko enhyiamu a PTA ono ena oye dwamtirani chairman odimonyamfo owura Sakite Asare ekasa ekire se de asem no asia bom pusa no areho pa. When we were almost getting to end the meeting, really the appraisal attack came. The appraisal attack came around 2 that way. And it was quite serious. But the boys also mobilized themselves, the school boys, and they tried to prevent the onslaught from the town's folks. It resulted in a lot of stone throwing, which even destroyed the screen of one of the school's cars. Eno achino ana Mercy Krache Penny a owo Lower Menya Krobo onimonyamfo Simon Tete enso echese esukufui mon kama kuma ntomu ya mommra mo ho ase na posifo nhyase no monye nsem ni mu nhwehwemu na sade mubu ahuri
na mudi sa nyamra nsam no enyade a ebebo anti obi amra ne ho ase na posifo nhya se nya nsam ne mu nhwehwɛ mu. I am saying that we should manage our activities well in the school. I am not here to blame anybody. I am only telling all of us that we should manage the situation well so that we don't create further problems. We don't create further problems. And we will support the school management to solve the problem once and for all. And this thing will never happen again. That the assurance of the children and the students. Students, please. Your tempers are high. I want Na eno achi no na PTA chairman onimonyamfo Sakite Asare ekere se awofo nkom akomanto omo yampa na sade brichie ni henyan abo na awofo hehi apoto omo ho ewo Agro Senior High Technical School no omo behwe ma bambonsem so agre pampe ewo ho. A better option was that we have to beef up security in the school so that the children are protected throughout tonight. The parents who are leaving should also leave with the assurance that their children are safe. And perhaps this is where we have got. No echino penia okasa edema ehumesua asua ye ewo lower menya krobo enso ekire se onimonyamfo owura Emmanuel Echampon enso kire se sesi amprempren si ye kasa die omo batu school nim kakra na omo ahwe SEC asam no ama toa etuo akotwere de etwere na bibia akokama ansana omo ahye adesua asibio entesa de a de beba no enye. Given the situation, a good number of the students have already left. They are here to complete the academic year of last year, and they started with their examinations. But under the current situation, it will not be safe to keep them around. So we've asked that they go back home, and then when everything by 7th will normalize, they will come back to come and continue. Na penia yetini nkan eye Emmanuel Echampon ono ena ekasa ema ehuma sua asoye ewo lower menya krobo nene ena yekote ye no na yemfiri wonsem yisu na ye mongura Christian Esiedu ye bema wadi emfrinhia no aduanan baako na oye odi ne dwuma odi nyina ne se ososo akoko se ya titi koko ya hata awo yakọ koko krachi ho wakadi watua yenka akuafo age omode ono nso age ono nso gi koko no aboabo ano kakra toto no kakra ma doso sese ka ba befa ye de akọ depo fo nso age ohu na afi asase edi atrantwe ni ade a na bonse aya na ka kese pa aya na omo hata koko no depo ho no ade na omtwagu bag ni maye ma se be sha na pampe ya na ka kase ba na emamu ayi ne mranti no omo asase soso akoko ni hihye wo ka kase mu a enu bi na Christian Esiedu eye na wobra odi ne dwuma ewo wioso ewo ahafo ano south no na awrahosam a efiri ahafo ano south eba nyina ne se abrantie asase omo so akoko omo so ene eyewitness obi aka se de na ni san asemu a na ohwe bie ehunu ye na ogbo amane na amaye nso ye ka bi ekire wi ekire se oni ohunu se Christian Esiedu osuni koko no de mirika no de akwakoto na okọ bie mu ba ye no ye se baabi akoko ne ye hyehyɛ du no anhwe a obelok ntino yemfo nkosoro ne ye hyehyɛ soro ho de nyina kpakpakpakpakpa na amaye nuano ne ba omo anya baabi di ato ye nso ekofa bi anya baabi di ato ne ahyehyɛ ne yie eno ofoi se na droba ni no baabi o park no wan park yie light ahoma yi ena okọ park wase koko ne nso ahyehyɛ kosoro ma ben light ahoma no enti on de waboni mu ase hyehyɛ ne koko akra no wabre omma ne muso ne na chi fam
light ahoma yi ɛna esuo ne mu wahwɛ light ahoma yi ɛwɔ mmɔnten so ya kɔba bi anso nkyɛkyerɛ ho ɛna esuo ne mu no ane pepraw ma no suo kukuru no de ne hwi koko ne so mpre miɛnsa bram miɛnsa o awerɛho papa ne nuanom ti yɛnso no mu kɔma ne soɔ pagya no krakrakra ɛde ne ɛkɔpiem ɛwɔ aban ayaresa bi a ɛwɔ wiɔso ahafo ano south na yɛkɔhwɛm fofi antoata ɛsɛ Christian Asiedu ayɛ Nyankopɔn adia wagye transfer efrat asefo asase su akɔpiem wɔ the United States of Asamado asesi a yɛkasa deɛ Christian Asiedu ayɛ Nyankopɔn dia mikɔpɛ bibia bedi ɛne mebɛyɛ diɛn ɛna ɛnam awerɛho papa na aposifo ahyɛseɛ ato ɔmo ho agu mu a ɔmo yɛ nsɛm ne mu nhwehwɛmu na drɔba wobɛ paake kaa baabi a wopaake nti wanhwɛ yɛnuanom adrɔba foyi momu ayɛ yɛn abusuafoɔ ne yɛbɛgyina saa awerɛhosɛm so na nsɛm a yɛboa no de bɛsom sɛ anɔpa nɔnso berɛ mu aka nkɛseɛ wɔ Yorke morning so no yɛde aba no awieyɛ na wɔn a ɛsɔ yɛ asene mi yɛde kaseɛ no ɛbɛsom wɔ ɛyɛ Yorke state se waman sase ayɛfo nsase ne dɔɔso Adons boutique nso ma yɛ ntaadeɛ bro nyaanu ani edidi promotion ne da so kɔ so Sarabo hotel baabi a wobɛda adwodwo ho ama wo ho asi wo ho so no wanya homeka ɛde ɛyɛ Sarabo hotel ɔmo nso ekura mu me nso also is a mention the triple action ɛde agudie mu nsɛm ɛsan ɛba bɛtoa wo so ɔkenkanfo anɔpa yi ɛyɛ me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di Achim President yɛtwe ho ɛba asɛm nhyia ɛbɛtoa Gudi Musema, a quick Bremina, now soon for 7 years. The triple action made it, bro, Hytvgh, any Yorke FM sono. Na yen Shasi, na ye ko Italy, on national team, Honman, ye kono. Na Papa, your friend Mancini, Watunsa Afre, 38 men players. Babesia kind ama Italy, World Cup, Ebano. Na same Etienne, wonder and a surprise and call for Hupa, I was our lineup, and you say, Abrantia, your friend Maro Balotelli, Yatunsa Efresa Abrantia Pan, a 2018 mu September Buna. Brandon is seen a kind and our team a call national team Nicosia kind and more 50 time and 2 and sa and friend and I say Italian team no national team no Ubuntu Amunsa and Fre Abrantiano na Fidie Yatonsa Afre Abrantian so Mbeboa na Afcon World Cup Ekwakosia kind Ekwakosiwo Katano Ontimi Mbeboa na Bibia Enkoyi Abrantian and Dasono Yatin catch pa Balotelli na Kuma Hano pa Abrantian but you good pa
you're good. Inti Italy national team no maton sa afre abrantie Balotelli say ombesi akan emom no mbo na ye free hono na ye ko AFCON sensem Endra AFCON sensem no games no mienu etodwa eye Gabon ni Gambia di Asia ye akense ni ba na wie na Gambia fo etime edi nkuni mo Gabon so sans na Cameroon ni Comoros Asia kan na say na highlight ni tie yanko. Voilà la composition de l'équipe gambienne comme annoncé avec l'entraîneur belge. C'est parti, ce match entre la Gambie et le Gabon avec des... C'est parce que Denis Bouanga était là pour récupérer. Bouanga dans l'espace. Oh, petit ballon piqué sans... Encore pour un petit ballon là pour Bouanga qui va rater le cadre. Famezoui. Oh là là, qui s'est complètement raté. Oh, l'ouverture du score avec ce raté incroyable du gardien gabonais Famezoui. Et évidemment l'opportuniste. Bel arrêt. Ça plonge à droite à gauche. Et ça vient peut-être pour l'intervention. Cette balle pour Kangakaku. Ça va pas siéger, ça peut faire mal si le contrôle est bon de la poitrine. Ah oui, c'est une offrande pour le deuxième. C'est une offrande pour le deuxième. Sur le contre, les Gabonais cèdent avec ce deuxième but signé Moussa Baro. La Gambie qui mène 2. Bouanga. Ah, c'est bien joué. Passe décisive de Denis Bouanga. Et ils se sont remis dans le match avec cette montée d'Ekwele Manga qui permet aux Gabonais de réduire de si loin. Après avoir été moyen et ça passe que l'arbitre va siffler la fin de cette rencontre. Victoire de la Gambie à domicile. Course AFCON games Endra etojano na minka we say Endra wonders kese bi pa AC wo Comoros any Cameroon game no na normal and some nkofo eka no ano ohye ano de pa bebre na ebo Comoros goalkeeper okoche no omobo na baso pa say wa born homodin do Comoros for lose but Endra that Cameroon supporters no bia boji Comoros so ni nyina ne say Endra
Comoros goalkeepers 3 you know tested COVID positive and your main team NC akan ama Comoros. Na center back defender bakupe. Your friend Chaka Ahadu. Andra ono no koda go. Now she defender or that go. You should goalkeeper. Oh, she goalkeeper no. Because of say omo share omo wages anything no. Ya the number 3 tale ne chi. Sanya bibia be koye e game no. Andra keeper ni saves basa pa. Saves no yeah no. Charlie, it was very nice. Punch be pa no punchy. Second goal the crowd there we Chelsea onye keeper because officer no jina or defensive or center back one or defend the ball no. Iti keeper and ya there pa or some service be pa me ka say basa na mean dey me pa kire enye say enye crowd but service no here no. It was very good. Or yeah crowd check Ghana keeper no bam. Say Jojo Walcott no demark ya send by 10 because of here analysis now Jojo Walcott AFCON can say game your boy last game any Comoros boy no shot on target do a corner so 5 with me make 2 saves out of the 5 no but goalkeeper Chaka Ahadu no was making sure say bibia be ko ye emano senior ball no me enko run team to make 3 saves out of the 5 shot on target e command no make 3 saves. Nti we kire say far better change Jojo Walcott. I was say Ghana for etimi koto abranti. Now obeda post here my blasters now very good. Andra una na cry ko ni nchen ko chiano shedding crying born abaso say wa ya because it wasn't easy. It wasn't easy pants. Andra there Comoros omo samba or park in so after so mulusu game no crowd na supporters ni nyina but omo no money Japan Comoros money aje because this is their first time. And I want to say Comoros is a country omo population dey do 1 million crowd. I'm not sure say population the crowd does change kaswa but omo ti be trap blasters. Wow, it is one. I am free one. Now you call Andra game no so no. Gambia for Eddie Kurimo Gabon for so no. Andra supporters no Muchi Street Now omania ewo Gambia hono pa. Sema mon kwana na mo boy. Yenko fe share ekoye. Right, we need a course so our Gambia Chrome who and run why the pie Omania Jomuchi Street, Samabon Kwa Sanya, Ghana under 20 some time ago 2000 World Cup by Anang Bebrenania Jomuchi Street wo Nima ne Kaswan in Potemuno. Sana a course our Gambiana and run so I was say after the Comoros game no Bebrena Nipa 7 Efrim and a 40 a prepra because na stadium honum aboma na after the game no baby ana mo fa epien eye gate na swa ye hwe de course o de hwe right, we any area who sema yati pay free Cameroon a yare wa hwe so hwe screen so a producer sign fato so ma me mpacho wa hwe e ho so na supporters no ye tietie bi so ye pie bi na nipa 7 ahwe won kwa na 14 so de so mo pray mo da ya sa bia mo ja ya sa wa hwe alaji bi kra de minim se na ni okra butan so kan ho umpe baby ngina ye hwe oba besia lady bi she yellow o she yellow cardis na mia ye mia no ye ukunu se no aduane so ko hwe ball right we need a course na dan we dan the information bi emam say coach Milovan Hytvgh ya pamono but tia ye nya na ahomachi ni say
your man official letter see apamuno. So he's still the Black Stars coach. Coach Milo, your man official letter see apamuno. Though Ministry of Youth and Sports for Omodi Oma Pamuno, but GFA man official letter say apamuno. Ti Coach Milo, that's why our Black Stars are or didn't you ma kama to no na wahwe se no ma ebeko ye. Yen sorry sans yen free sans sem no so ne ekwe ni ma ne ekọ table no Ghana Premier League table no producer Fatu so ma Ghana Premier League table na say na table no etie down where the games ni be bebre ekọ over the weekend na table no sachere kakra abem say na table no etie. Table no Kumasi Asante Kotoko Eddie Kain the Tosu Mienu Duana Stars Tosu Mienu Yansani Ebechem United King Face Tosu 9 Samson Medium Tosu Num Great Olympics Tosu Sia House of Hope Tosu so na Wacheni Dreams FC na Karela United Tosu Kroneduni Ashanti Gold Red Tamale United Tosu Dubakum Baby Go Stars Tosu du Mienu na Accra Lions Tosu du Miensa and I do 9 no Brekum Chelsea do enumuno 11 wonders omukra 15 points Samson na Dunsian Legon City na West African Football Soccer Club Wafa omonso tosu do nson ewo ho na Emina Shark omono mo twa to okra ansha Legon Cities ni Wafa eni Emina Shark omahwe ombeko relegation league ni ba na wie na se position e hwa no mo da it's likely some beko relegation etiefo ni ahwefo me da mo nyina ase nsam bi ka we hu na me de bro say sports statistics around the world ni afra me just ASM and share the triple action me sorry now Okamafo Clement at the morning show no about to us Yorke morning no macrow bye bye. You've heard the songs. Carry must to the master. Nami betre Obeka sa Oti ase to me awode nyina ye nyankopon dia o man wo meso a ehuma etu asochi ebo ebe ye din actually 2 years sana yesu tie obeye ze who be two asochi bi bo and from maybe bo ye nyankopon wo to me say okasa me papa this one in our film how we not to trade them for us onu ni nyankopon onu na ye wo obeye we under we kamba sobo endali under hey Amanama no batampa nyami yamawa o yenimfa ade bachia eya sum dikamba oh yajudi obaka sa yajudi obaba humiso yajudi who to me apa ayodia we are okay base Amanaman Obatampa Nyemieja Yemawamu Yenam Christ in this world yes okay Yenim say agerechia Esumudi Amba Nyemieja Obatampa Oyemwa Yenim sa adarechia Esumudi kamba Unyamieja no batampa Oyemwa Amanaman Obatampa Nyamieja
Yema wamo Yena cry this why yes Yenim say aderechia Esumudi kamba Nyamieja obatapa Koyemwa Yenim say aderechia Esumudi kamba Nyamieja obatapa Koyemwa Yenim sadaretia Esumudi Kamba Unyamieja obatapa Koyemwa Amanaman Obatampa Nyamieja Yemawamo Yana cry did this why yes Roger Yeni musadere chia Yesu dika Unyamieja obatapa Makosto bo indari Obeye Yene musa aletia Eya Esumudi Unyamieja no bata Ufanya miasem Na unatu nyamiasem Nempo Obedi biya desede ngara Nyami Fanya miasem Na tunasem Obedi biya desede ngara Nyami Obechewo We bakosto bukendali Saufanya miasem Unanto nasem Epo Obrani muyetin Weni That's what's Obechewo Yes, you bechewo Obeka samadina Ufanya miasem Wonanto nasem Obrani muyetin Na weni That's what's Obechewo Obekao Yes you beyo Obeka samadina Oyo nyamia Oyo nyamia Oyo nyamia Onsa Hebasi Obe Oyo nyamia Niwe huo Otisa Che Ufana sem Wonato nasem Nase Obra Nimuyete Weni That's what's Obeshaw Yes you bejewo Beka sao Hey Masidi Ufanya miasem Wonato nasem Nase Obrei Imuyete Wedi That's what's Yesu besho Yesu beka o Obedi ama o Obeka samade Mepaba Oyo nyamia Osa Rada
nyamia oyo nyamia yo nyamia osa ebasiri ha ofana sem wo na to na sem na se obra ne mu yede wele that's what Yesu be shewo Yesu be ka o obedi amawa obeka samade so fa nyamia sem wo na jona sem obra ni mudi wele that's what Yesu be shewo Yesu be yo Yesu be ka obeka sabade we must do it Ari su imake Abeya Wodi e penya mi ase na tu obradu beni wafa na se mi keji afo obi ti ama oyo nyami oyo nyami oyo nyami oyo nyami oyo nyami oyo nyami oyo oyo nyami oyo nyami we am rasu onu ne ewo onu ne eni mo nyami ba ko oyo nyami ade kwa wonde juba che oyo nyamia we came a say oyo nyamia kabibi check oyo nyami obedi asama mai we came baso bohenda we anda oyo nyamia Palu nyina chen Fawasem nyina mano oyo nyamia so hey anda we ambusuki maseri imasachari hari ke maseri Konani oyo nyami onsakra obedi asem obeke asem obese yare seni die no nyam oyo nyamia inda odafu Yehowa beshe Yehowa obeshe Ali masa Yehowa beshe Yehowa Ali mastu bukin masini inani obeshe obeka obese yadie kakuma tu nyam oh wa beja hey base oh wa beja obeshe wa beshe wa beja obeshe wa obeka obedia mayena
Yehovah, we came and say, Yehovah, Yehovah, we ambassador, Yehovah, oh, yeah. Yehovah beshe, obeka. Yehovah beshe, Yehovah beshe, obedi amana. Yehovah, Esubu ina, Yehovah. Yehovah beshe, Yehovah, oh so big now. Hey su hey anda be masata, hey suigina, Okamafo, come up when we're ready. The Kenya Samay, Bedia Samay, Emayeni. Come up with them. The show point. The Ari Master came back Suri. Okay, my Savior. Okamafo, Okamafo, Dimafo, Nyame, Rabedi, Yamasem. Yesu ni wangu wazima wa milele. Yesu ni wangu wazima wa milele. Hey! Yesu ni wangu wazima wa milele. Wazima wa milele. Hey, wazima wa milele. Come on. Hey, wazima wa milele. Hey, wazima wa milele. Hey, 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 wa milele. Oh, Yesu ni wangu wazima wa milele. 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 Are you ready? Let's go. Hey, wazima wa milele.
Meyi nyamia ye, meda nase, meda nyamia sio. Meyi nyamia yo, meyi nyamia yo, meyi nyamia yo, meyi nyamia yo. Meyi na ye, meyi nyamia yo, meda nase, meda nyamia sio. Me tuntum no, me peta no. Me sorry no, me yo, me me na yo, hey, me na yo, me na yo, me na yo, hallelujah, me yo, one more, me yo. For good morning to everybody. Then coupon I say one pempe so the abetro. Not domine huma brontini rasotia say. So we be all right, I will see your phone. You say, but not to say the Anna as a gun. I can't continue to say, and I assume more Harmona just say a Baba Church or the Echo so. What kind of my hanging free and dry, see and net. So now watching Munano, Apaya family, Yafa, economy near Cosse, Sicasemo Cosse, Money Cosse, my Echegu, Wakana Hina, one of what did one ever Suma Sina, one summer beer, where was Semina, ain't I was so name it's not said. Afraid you would a conina. I don't pay my makeup was said. Some crank a car, massage, there will be big across it. Pomodian into Boissy. Pomodian into Boissy. Sunset. A beardy cane Jawa. I don't just a Brabano S. A beardy cane Jawa. I don't just a Brabano S. A brantian or Gitakana won't get a binam unam forma. Non chesa wa Brabano S. Young coupon, a womrema obia. Womre and I'm quite so ever. No cry was out to was a fe would to be seen at the answer would do some peppers. Was out to be two boss and also bumpire crans would do some peppers. So two boss steady him maybe or no were ye in Sanoma Finaque. Maybe or no way Massama Finaque. Maybe a wadam for now would do some peppers. Yes, can libre Finaque. Was our two boss one year maybe saying Uncle Pon or Merema or the Sanibia. Wanna pay me so good? My
catch it was set into Boisier. You couldn't be and paying for was set into Boisier. You couldn't, you know, Ebia Obi Edikan. Just a worker, no just a worker. The son said, one hour on the one with the end. I saw why you knew maybe that you won't could rule. But what the answer was so. Check you a bravo. Now, Fay won't purpose. Coupons who bet me were drew. Tini Okamafo Clement on the last day. And Yorke State, Jubakuba, Kwasama, Sinamidi, Jubadia, about some more pay. On the last day. And Yorke State, Seven can't show a balance as a party of what I catch it and a bibu. Sasia Mansuchi, any wood, and Natchez, and when I catch it and a bibu. Sasia would Timus Asumje, Assas on Omonquano Massas, wait me at to Eddie toward better 3,000 years. None of Baba to a Timmy Sidan, I was so. Ghana had him say, what thought I and I said, what assassin, I said 2 years, when Sidan was super a obidia. Now, so a year, and Yorke State was Saturday. His son in Bright, a war home, I sent San Crata, a lawyer for the one pen, I sent San Crata, who was he was in Judea. Wokoto, best at 1 year, 2 years, 3 years, Granasa, we see that. A dino a would the anase assassin a odia. Pomodi answer, Rabbi Yahan Yorke State, or Bejo assassin. My face will broach will be a manesi dying amount. I was so peso a dying. What broach your peso be holidays be a year Ghana had to say. Open dime be a high idea. The doing I could die Yahan Yorke State. I would decide remaining and from Mount. 024370 8485 024370 8485. Anyone enter drink in Sembebre na Hytvgh Ghana Hana Tibiana with the newspaper headlines Nina Esum Mameka was Kuba Kwa Mambo coming to me to a show Aton's boutique once we are Jumakuba a ban in Tadia Yadeko wedding Yadeko party I said Yadeko meetings are conferences are political suits are holding in our will be hot. After suits are what I deco weddings near the end. Wedding gowns are what chase are what said necklace be beer will pay beer. The jewelries no I would run in our home will be hot. For Tadia, a Fadia would be a Tom's boutique. I was Sanya Manina. Yes, often we are no my any edge of Britannia man who was so will be a hot. Can take papa in your mic, Kekamina will be a hot. Shoes are what tire what then pan I will pay ADS and what wouldn't be away at Dom's boutique. Comodian Echo at Dom's boutique. Na Echo Jody and Bibiaso and Queen from 024370 8485 024370 8485. When I check quite so any quite check a Kalabule Junction, our Caswa Quanta bonus. Affair and they were ending. Oh, yeah, Kalabule Junction, send him Kaya, Star Oil and Channel Pen, or Butu, Brosan Cassia Bimu, our Honomsa. Anyone did come on, Sarah Bob Hotel, Sarah Bob Hotel, Sarah Bob Hotel, Sarah Bob Hotel, and Martin, I'm a be Edmond Countryman, Aquasano, Sarah Bob Hotel, the best place I met me come for a month. Our face we a minister, Abia Wabe, Kanyamiasam, baby, a logic a crowd for some Abia 1 hour. Want to do one answer no call. I'll be so tonight in the idea. Sarah Bob Hotel, number 1 place. Wait to me, I had the Aquada, number 1 the champion, number 1 the champion. It's for more than somebody to acquire Sarah Bob Hotel. Location no a year, Castron Union Road. Now, me a friend, I was 024 22 oh my 2.
American Sarah Bob Hotel. I'm 024 22 22 92. Anyone to drink come on. You send now one farmer, and I send now one farmer. Piano me day. Yes, you know a bro. Abraham Tonsa Edia Fre a year and nothing with that. You said your coach called Brema and I'm Sumasipa. I know could you moon. Not the best summer York morning show. So it's a segment, one of the sensitive segments. It talks about a lot of developmental issues. I face some issues. Some of them are abuse. So a death issue. Some of the adults who come out, but we need to talk about them. In the HBN, Tonsa, Edia friend, and not with them. Capito, I've read you all day in 79. I have some. You send now one farmer, and I send now one farmer. Eti pomotia ne ti wechi bra ye dewo ekosa kopem no kron na bibia so asi edi no Okamafo Clement ye to aso no na mema na na timude akwa bapa ebe jine gwa nchebia na ya sase Alright, it's so winners nana neye enante. Why am I in I at me a call? Capel on chrono na affair met me. Sorry, joined here in Sembibrina and Echeku, Wakana Hana gas in Sembibre if we want a bar. So, Okopiemu or Doma and Potemudia. Said Doma Hine and Doma Hima. Tawantawa be in pay for be a susu for you be susu said Namu and I say a coso ever one time. A Bubruja. Once somebody one tree, you know, who can one can I know one aqua. We have a seminal Bob Renner for the day. I bet soon in 70 now. A hassle and Yorke and what some are saying. Our face, our drums will take so as some are saying. Yorke FM, Hytvgh, GH, a Facebook, our face, so YouTube, Hytvgh. Somebody and a PSA and mammy. I'm afraid you're ending. Come on. Nana Chimudem Makwa. Na bibi awako de. Nyame adom. Me bomodian se. Me bomodian se bibia betimi akoyie na afede yetimi ahwede eko ewo honom sei. Yo, asana yebeko no me pese edi nkomo kakra. Chairman. Nyema bibiri esi wo Ghana ha sei. Na me pese me ni wo mienu yedi nkomo efa bibi ho. Na aferi ye hwe ede ekoso. All right. Chairman. Well, yeah, we are technical issue one fan chain. Machines na dia jume de wa wani ta. Yeah. But the man na ekoso Ghana ha sei no. In the beti na obi
like I saw no. But you know ya cop pipe we ndra asem a wode buy say na maboto pa. Yeah. Saa nyama ni nyina no. Before and they would issue ni beba no. Odwin say den ne ma saa nyama ni nyina trigger. Unim say Ghana han by ne di comedy kan chia watifo na wahefo nyina. De tie ne say Ghana na ankasa na ye won Africa no. Ye nsusuye binum ne ye nema ye no. I think say sabi yenim dia ne wo form kakra wo. Obi ya de a wan say onfa ho. Ana oya de kra onkai nsunsuanso a obenya. So ondwe ho kra. Ondwe ho say yemfa ne say accident here I see ya koko die. Koko a wa utumo say koko ya hyehyɛ koko amana koso na o se wote so. So mo de bi omo ye. De be bia wo ye no and is not done in any way. So bo say wote koko uti koko ka so. Omo da so na wo da so. Obi timi da ma so da ye nyina wo so. Me in fact nema bi wo na o kasa menye. Na ene me kranje na like me hwe na emo ami amenye independent is here and the social media and some of the doors but I think say there are some technical issues be na de bin in the videos in the yentimi anya den enya bi amfa nchirati for na do for the ones me dem muslim kan be kwa kan some bi say na video he utumira na machirisi ti anwura mu nsia me wo nsem wo dwumadi so na ementa mu to confirm more videos embrem na eno na da screen so no yeah koko no nti abrante no da so no den no wawu light the chi no e wo koko no so ahoma na enam soro no yeah na atimi aye ene koko no ma pack de anopa no me nsa kan video ma say mentimi an download the picture na menyai utumu sa around here na da wawu sa no wawu flat light na chi na mana enti say oh ya de bi kakra akwakopa di yes ne yes ya de bi a friend brand wa brand ho ade a opesa wo ye na wo se wo ye but nya ni nyina ho kwan na wo se nya mra ma kwan so be ye ni nyina we say meti ade bi wa ka so de me ya menye because da achi bi gumu fi ana da achi bi no e be kwati ame so what I say the same thing and ade bi opesa wo ye o da ade na wo ye na utumu say wow ka ya ma was me pacho consider me na me for ne kunya accident ya nipa na so bro so a you onka insurance ho onti o ya de ne se de be ya o twin for future man dwin ne nko ho so what as ade a wo yi e be boa oni nti kana kra se o koda asoro ho no na sanka koko no kra dwiri ya o se sia Ghana ye din ye ni sika nti no adwuma kakra on so be ye no ye se adwuma fo nti se kro no bo then it's a we but and it's a we and it's a we e bia na ya na se bia o yere bi o yere na so o yere ana so o ba wo ja ro hwan na ba be hwe omo afi na nkra na wo aju omo ho no omo ba be useless krono bo we no ma tutrasem so enti mabru na ye wo ni no mo ma ye mfa common brand na de ensani fa no benku ni fa ni nyina didi e basa e be ha adwen pa e basa na e ha adwen nti mum yensu ya futuo pa emfiri sa na ma we sisi de nti aya na media ye kan se yesua de o usua de se na be ya na ma na esisi no betwe ho afiri sa na ma we mu o chena bi no wankasa se wo ye koko ho adwa na koko crash na wato koko na se de kwa umo bi nasoro adi we ya na obi nasoro mi hu ni say ya na chese makoma nyina because se obi wakra fifi na wakoda ye kan sen koko so na yes light na light ya light ya che no light ya che light ya che no look at all these things anya fe but obi won want to say owe say be kan bi ni eja bi ye de besi ana madawase se ote midi eye ni esie ni ebre yen no eje ni ma ya re
Busiani AC ewo Ghana hanum no ano odin pa. I was say ye hwe na ye ka ho asem. Ye koso ewo Ghana hanum no. Kuma chese. Enjo so kra. Say sisi ano emabunu no. Bitimi aya no mo. Die we die mera ho pa no pa. So osran man mu ne ye call. Owo eye Christopher ye enfaso die na pa se Nyankopon ye hu ne bombo na afedie ode ne kra asie amaye ti sebi wankobokro no adwuma no koye ye e wosanka oye ahweyi kakra ya na meka se elder bia ya na okana asem sanse wo hu tsen o se o adom ni ahweyi o sanse ne hu tsen o se adom ni bon be ba ho ban o se o ya ahweyi na wani ta ho na pipia so ekoyi bia na meka bo se eye Hytvgh stay rooms boutique Sarah Pop hotel asom asena me di dwumadie Yorke morning show somo na bibia so akoyi ajomonye na one ye yolo so the newspaper headlines no eto so na afedi ye discussions ne so afedi ye hu Ghana bia ye na mamuo ene ye nsem no akosi sansa niema bebre ne Ghana ye man mu I was say Bomodia Bon Sibre 11 hu semsem no edoso pan bi aye wo omugidie no ekasa kasa na ama ye hunu se 11 ebeboa ye wo impemfo bi so aye san wo mugidie a so wo kasa omukasa no ama ye sie hunu se 11 no emmoa ye sia no Ghana hanum working in a dilemma. We do not know if we should go right or left because if you inform me no aye jomudi no me no nyina ekasa the hu de yenye ye home it said this 11 no bi no say eye kwato be kuma bi no so say ebeboa ama yatimi a recover from covid debt ni ade ti no chese niema ekoso anodin ye be den yatimi aye sanyema we ye be den na yatimi hu se no kwasem no aban no eka no krache ya opposition no and eka no krache ya na we a lot of critics find pointing at the right issue you know semi was a menu dive into this issue that's happening. So moving on to the newspaper headlines. Three cities nebo anya dem anya kwa jodi na osu timi kenkan bi moving on no I started with the daily guide. Daily guide now. Or see police woman 3 others killed in Boko clashes. I didn't cause explosion either and I did in some sano and then or then some of to ja or case and you know or we bring na ekasa branch you know or no and I did a car a coaching trying a gas car no anima ema chese sanyama we nyina esi and as explosion no esi a branch and say or hospital crown or say explosion be esi no onim eho asem bia de ekoso nyina no osrema enyo hallelujah na hanam no ensem ni si aya na e wose yetimi ehu ne pon asibire ti ensanchofo eko abrante ne hono ma woni ni din komo no ndro akra ye kan no ye nkase bom abrante se enyo no no ye Mama, wo fe
ɛtoa so deɛ na yɛde ani ɛkyerɛ the anchor na afei so yɛahwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ the anchor Domahima bites. Domahima bites. Domahine over Akufo Addo. Says only Abayfour can't see good works of government. We are not see you. My man, I can say you. Only Abayfour can't see good works of government. Abayfour kwana 8 me ehunu. Dear Aban eye. My man, I can say you. The uncle Susu said to be at the command Domahine and some of the 8 me entered the auto amano. So the EPM ever the uncle no Kufu Adults Childhood Free SHS Dream Avets Hopelessness Azak Opoku Ekase Kufu Adults Childhood Free SHS Dream Avets Hopelessness Razak Opoku Ekase Wiki plot against Deputy Land Minister 6th and a San Seminar Education sector sinking under high. They called the break. Okopiemu was the break front page. The break the ayana ne hashtag freedom in truth. The break. Sorry, daybreak. Akufo Addo's works are glaring. Domahima neka say Domahine someone I bubo fi domana and say no ayana no dio who said them cry bejo see yesu cry ye jai hwe ye be hwa mana ko duru ba bia be duru afa de ya pani pum to be co support that explosion victim Ghana Armed Forces 9 suspects in car snatching incident. So Binko etimi akoboa wona chese woko eye ahunyehia as the son of the living bra chese explosion esi obogo so no watimi akoye wo mo Ghana Armed Forces say na say ayese ya che emrante bi a chese wakodi nyamranse na ye che nipa ba kwa na chese ohye military attack Ghana Armed Forces ade abetu dwa say nipa no wonim no you know and also ASM bia etwagu ewo eye day he was in Judea he was in Samaria he was energy drugs ultimate cross he was in enterprise to CID right now semno eye bubuja free all the area called eye Ghanaian time come back and take the so ewo eye Ghanaian time oh yeah Ghanaian Times anyone one of the biggest story a boiling man pound I had 2 quack doctors busted over fraud illegal abortion quack doctors and we abortion here for the my one no you better share one some afraid ya pension PFAG pushes for implementation of the benchmark discount policy vessel. PFAG
FHA will pushing for implementation of benchmark discount policy reversal. 5 car snatchers arrested in Tamale. Sasi, Mampusi, conflict. Let's up. Examino adult. A Ghanaian time. Pen newspaper ni be now fade here. So this is from Ghanaian time. Most authoritative newspaper. And a PPA if you ever. Oh my. Daily graphic. Ghana Gas reports production from 90 MSCM plus D in 2016 to 300 MSD MSCM plus D currently. Ten die in Sabelugu. Wale accident. Parliament resumes today. E-levy top on agenda. The end day Rebecca E-levy once. Our parliament is answer parliament as young but for be true. E-levy once say over the weekend. MPP for your won't meet is near the our person. Come on, video with me pass. That's what 6-member car snatching gangbuster in Tamale. Apiati tragedy. Apiati tragedy. Company that loud explosion closed down. The new crusading guy. The new crusading guy. Now for the career war. I send now one farmer and I send now one farmer. Yes. I send now one farmer and I send now one farmer. Yes. Now Yabano the new crusading guy. Yes, one of the papers in seminar a woman Ayana very serious. E-levy will boost Ghana's COVID-19 economy recovery. COVID-19. Nyama bebre NSC. Grantie bako wa hano. Onimanyam for chese oye doma MP. Kase se ye bomodia emma e-levy bill. With me at the badia. Be boosti ye free a COVID-19. Sika sema e call from. With me a page. E-levy be boy. E-levy will boost Ghana's COVID-19 economy recovery as in other countries. Doma East MP and Ekase Apiati explosion. Another company suspended. Josie Death Logistics Hub CBTG Laos government 1.5% withholding tax cap. Lobinko donates 150,000 Ghana cedis worth of items to Apiati victims. Sema chegu Ghana hanamana address. Bebo Mariana Pene Puma Sibre. Baba Asana me trust no meka wo say and Yorke state dwumaku waso masne a day newspaper headline afa so ye issues meka wo say and Yorke state bano insase party wona kache na bi wonti bomori answer we kwa ye and Yorke state na wakope wasase na wotu watimi asi wodan na ye di ebuo ani ni die so amount Adom
boutique so eye dwumako ba kwa wasomasene eba no entade afade awodo a yedi siesie ho de a say Adom's boutique e was anyama ni nyina ebi e wo wona kache bomodi gan say obetimi akọ ho no makọje wo de ahemfo sofo atifo obi bia nipa bia wo ye nipa a wo ha no wo afade e wo ho no menka se wo ni sika wo so ne wo de e wo bakwai akesesem ko ade a ene wo benya wo de e wo ho no Inti pomodi aneko hu eye Tom's boutique eche ye watade wafade shoes ni ade nyina pomodi anso be ko eye Tom's boutique for one nyina for one I was 0243 708485 0243 708485 and then one entry commode bibia so enko ye amount Sarah Bob Hotel Sarah Bob Hotel Sarah Bob Hotel one so what ye a dwumako ba ko no what the honest say wo ma baby a betimi di wuti ato wa relax your body woni bi aware for do the beer mutimi pia abonte ojimani sometimes you need to change the romantic environment that you live in if you one way would do the beer na ye normal somebody else betimi di what yeah set up hotel I'm telling you we a droba kwamede ema o yire any beche ho pa somebody else would betimi di na ko Sarah hotel surprise in the crowd just say what dine wo master bedrooms I would be brave nyama be brave and a conditioned room bia so air service now we render you will feel at home everything is very cool yes Sarah hotel somebody answer betimi akona bibia so akoyi I was 024222292 now anyone indeed come on 024222292 now anyone indeed come on one location on aye kaswa nyanya no road we will be so akwala cry around in the crowd no one can say so Sarah hotel be out bet me ada aso die pa hey Sarah hotel akasima bese insian akasima bese insian bi de me kasa mi bibia asi na dwumadi no so asi anesa ansana mekono bi ekoso e wo Ghana me pese me ma wadwen esi so ana me twen wadwen esi so ukopie mu wodoma na chese wantwi bi susu se fi o eba eye doma hima otutu bi ede akọ ama doma hene ose abayifo enko enna ehunu de aban eye we ye ele banjo we doma hima ene kasa ele banjo ele banjo why go iti abai na ayo eba na ayo ye ebubo afidoma ayana no de kakra na ono no okasa afa eye doma hima mofa cheme yo opinyi doma hima ekasa ese abaifo nkwa ene ehunu ye aban eye iti an omafo no bi bebrena esusu se ototo e de akoma doma hene ene se over the year no say month we weeks I just say you know the subsequent weeks are atwemu na so my hene atutu bi e de akwama ban se mo de anse obetimi e de impuntu nyuma ne ade e de abama mamburu ni bi etimi aye so kacha ban se ontimi nya impuntu nyuma onyanyema ebeko yie awuri se do ma hene so wama eye ni man follow ni ade a wo si won fa nya adwuma na fedi after a year no or two no betia with
without insihubia insihubia any one oba betua say o ma 200 cedis na we start your business now after 2 years no and I say after 1 year no dey say 200 cedis na e ba say man papa no e boa man ne manfo enya dwetiri no o kan de aban so betimi aye na watenetene aban akwanyesa bebre yesi yi wo ti na so wankasa ho a yi wo yi bone inti no o hene no o ka bi amanaka chese aka boa de ekoso ewo ho no ya na no de say o manfo ni bi so eti social media etwa bo papa so papa ni nya medjuma na sisi ano so wadwi no ebi efidoma ene ekwa asante na asante hene eso honom so chese akache no asana eja kakra efi wo eba onim se wisie bia so empu wabra eja bia eni wisie na ebo no dia se betime hwehwehwe ma na fe dia ehun sem no ye dia beso ntime dia me church dia enne parliament betna na wonim se dia eba bekoso kese pa Hytvgh omanfo esu wa ache ntimi mbasa me ba bese ne 100 cedis metua emu 10 cedis Hytvgh no e wo so mbe cheche ase afi so me sene 5 cedis metime ni no na e bia 4 cedis pene kwa e ho se mbe ye den pa ya kasase anhwe yi a de eba no ebe ma ye nyina ye jai eye e-transactions Nina is going to see because a lot of people will not like will not prefer saving on their phones or on their phones, and then when they are ready to go and withdraw an amount a huge amount would be would be what deducted 80 what they emphasis 100 cedis at all now kwa 100 cedis beti when in 90 cedis na we who's another day another day I was a pair one sem nature boy eya ban so ye mrese beja for na betima che de bekoso enne ne wokwa tena se bacho bia fa ne kotodwe engu fom ye mom pan che yankopon sa ye pinfo ya kase ye to aba edi tumi so won sa obehu ye mobo obehu ye mobo eya sempa ajomoni usia eye bre no aye be ye bre no aye be and Yorke state atoms boutique trouble hotel jume kwa woso masena me di jume di ere besom me di jume di enwo cha me Okamafo Clement di ma me ewo me ye de frame Clement team bako eka ho kaso ye ne end from what the answer ya Hytvgh ewo ahwatrofo bia so santudwa e o hwehwe ma kira kwan ye team komo stop us sponsor program 0243708485 na ene ye ntwetwe ko tian se nyum yi sinas want me ka de hegu ye nyina na me de abeso sia enyumre wie nyuma bebre so e de besum tie ene ent ye Yorke FM Hytvgh ajomonye na kone ye yo da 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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wazima wa milele. Hey, wazima wa milele. Hey, wazima wa milele. Hey, wazima
nyame ase o